Japan. Don't know who for. Why? I'm telling you, pay me. Why I can say? Sobo. So, Mr. So. Sobolo. Yes, Saber. Saber. Sobolo. Into Uncle Prison, Ranty, yes, in Sobolo, most of what you the barn saying. Sobolo Nsɛm Piii. Hey, nipa wani frapan, you see what you say, I already who be. What graphic no be king kind. I photographic movie. Why? Obi a photographic and obi a tomographic no king kind. What can we? One can you so kind. I don't know do a headlines no. Chop and chop somebody's wife. Chop and chop. I want word. And a paper. We said any paper. Last week paper. Last week. I get home. I mean, cast some chiro. Yami will do what you son. Because somewhere too war. From Hamina me dinner with tea. It is the pipe. Oh, by me see what me say. I mean, in park. What's the be home? Now, Uncle Prison, so when you say fra. When you say some Francois, not to say, no, bow. I read in a me. Hey, get home. So, Bolivia, some now. Obi did go account moon. Obi did you go account? Wait, Obi, yeah, you want. Sobolo. I'm Obi me yereda. No bonu tuja. Obi me yereda. Obonu tuja. Me investigation ka ma ye a ma surveyor hu obi boy ye tuja. Sobolo why na me yereda no? Ma nche dan hu ni paku anim na chi na me hu ye. Sobolo. Okoi. Sobolo. Na wo de ni frɛ ni agya ya ka asɛm akire wo nya botin. Sobolo asɛm na wo ka na me ya o. Obi ni me yereda. Ja botre. Sobolo. Investigation ma ye. Nti me bom ni paku me hu na chi ma hu na nim. Eti membo mo dey say me hu na ya say na so ntem su ka ho. Sobolo den no so ne da. O ko to so no da ne so. No obutu ne so. Obi da ayi okonkon no so. Da no so. Da bi o. Di wo nyina ne say abotere. Wa bai. Kwan bi a me fa so me say investigation na hu ni pakura wo ne wo yere yesa de no. Sobolo yema mo ati. Mate me bo wati. Yema mo ati. Me de no. Dachi bi ameniti am mo ska why. Hey, na Japan. Yes, we ko ba here it's a history of prison nyina de we kura. Obi aba una say we the history of prison. I want something to say. Sobolo prison de anya o. Sir, da bia metu ni pa nyina afu. Se enya de adu be ko prison. Ni pa nyina nkuro makoma mu. Uno bi nya asem kura na. Panacho. Ti preku. And take action. Dwene hu ye. Yes, mo da ho amuti bi hye sadi no. Ba ko na cha hana obi ti da. Obi ti da say na dia rehu wo mu no. Eye frama bone a. Obi yin frama. Wo dem wo no. Eh! Na mo ya do say na frama no mu ye no so nya. Enye common frama de mo hye. Aduane ye di wo ho nya papa. Aduane ye di ne nya papa. Sobolo. Kwaku mato yam. Asem na meka cha wo me investigation na wo bi. Sobolo so bi me yere da. Abotre. We are seeing it. Hey. She has to support. Somebody your friend. As a friend. I mean. What's an above for 3? The friend into me, sir. Where that's a palugu.
Aduane a wudi kura no. Ni friend intimi sa obi ara so intimi sa. O de nyombe na kwa kosa. And then by the meantime when ni friend asa wo sara kotia obi a we bo wasoma mo ani beti. Ti ni friend intimi sa. Ezo on so mo yede. Eni jaba na kwa kosa. Ni friend o chi so ru ko hu bi da. Eni ama bebree be bon. Ame untimi mfuro ka. O furo na se ka ndo no kopem so na yende. Obi aya awe susubo dawuru enya nkwa na semato. Ame ne fintu obi a Uganda president dia obesi so he was blind. I mean he was blind. A dream maybe na ni braba ayaja. Wanyini won se bebi a. Pentu to se wo bebi a panyin no. Masa we yo panyin o wibes. We are equal judgment. Na na me ye mani me pesa. Ye wade bu ha de bi wasi anyini afa no. Ni kwan se o ye. Na ko ba na ni flag. Asema ba ye. Why me wo fie? Masa we ni mi ndi sa go no me pesa. For yourself. Pentu to ase ade bu ha. Asamu nya wa yukra de bia o de wo betina panimu ete so enkran jimi na panini. Na wo jimi na se wo fo so ye on za ne amana de. Eno so ye den. Efina ko me mu nshi bi. O masa fa wo nkosasem ko na. Penni te se wo se bi o ja na pepa to na wo chi ni ga. Ja nkwasa se kasa no kwasa wo bolo ma. Le bi ja nkwasa kasa. Le mal pasa bi no ye. Ase me ya de am obi agu se ma ye bi. Kwasa nkwasa kasa be no. How dare you talk some phone family? Me ka say. Ba mani abri me jam ho style bia bi brother un. O da ho kasa tare. Da jimi no. Jota shikila. Infim. Infim. Avela wo vim. Imi sare na me bona. Ba me di kwasa mo ha me nya abri me di kwasa mo ha. Kila die se wi ye shikila. Mi hu se kila fin is easy da kila zura de. Se ne afifie enti. Aba ye no. I mean, I got gorgeous teeth. Hey. Se me dun wa me ntase na 43 years so. Abo me nuri. Wonduri na wo say. Say have no moteti. Eye na nse na wo 45 me count. Odi am frewa anya bone. So me buy me titi nsɛm bebree. Titi nsɛm bebree fa me yere ho. Se papa bi ni me diampo. Ese one me yere hyehyɛ ho. Mami. Me busa me yere bisa na. Mabona me yere ɔse no kuro bi anim. Mami dia na me bisa no. Me bisa ni bibia ɔse da. Ne mami wado ho nyame nyina. Na susu amafo gusu aka che me se me ye ni twa me ntro. Mami. Enti ase we di misrew. Okoye maso preocupe. Na so baba so di. Nka mesrew. Sa ka hwe ne bisa ne mami. Na no kuro bi ewon bia ase ka won kan kire won ka kire me. Me pa cho. Wa bi pese me hu mo no kuro nye bibia o. Japan. Ese what it is we yere twempna wo chi. No kuro. Nti mi sane say no kuro na say nya no kuro. Japan asema okay so we di matam. Ase wa ka say tia me. Chese wunim eba me de ne ma waware. Wunim se ba no metiti ni yie. Wunim se ba no metu no fo kra odi akra enwa dance se akra de ya no hu si twa e wo krom ha ya. Akra me ma tete no se hwe no wa amfa ba ma. Eye de no afi obefo ni kunachi. Nti wo ka se me misa me ba na se me kura rubu be sen. What did you matem? Ese ma tete me ba yie. Ase kafra. Aye asem na me sibisa ne mame. Aso ma kaseti wa fa cheme. Ene wa kaseti ame. Ene me sro. I am very offended. Wa kaseti ame. Aso me pacho. Boy. Aso me pacho fa cheme why. Ube di kromafo anu achi. Nti ene ye nya ni papa. Wa mani a wo komu. Nti nipa ehunu eye me ba mansa mobo. Esan ya to wo. Nti obi hunu mansa mobo. Let's watch any sika. Na eso ne na twempana. Mama. Na eso ne na twempana. Ene wan na wo so go ne mo beka na no atum. Me mo menya adwuma. Wo so a wo ko ba so a amane ato. Nti so obi hunu me ba mobo na o mani sika na eso ne na twempana. Me bai sense a wo ko ye. Se me ma me da de bi oda me ho. Nti bra be na no wo koda be ma nchen. Japan. Aseo. Mansa. Mama.
Asema ukunu me kan dia me dia me hunu ni tia na ne nan yo. Ma me kura me nim obi sa me se nya no kure. Se patron sa afra we. Aso me to ka se mo se obi mani sika de bia. Aso empedu do so no de sika na ma no. Ene ba akokura so wache de sika da. Ni pe hunu so wache de sika ba akoko ana. The people are so malicious say omo one de na be ka na ye 10. Aso be man che sika kwa o. Se be man de man nko ade a. Aso e Japan de man be sida hon so yo ba na be ma. De meti ye no de e so ye be ma. Ana no ni twempe. Wo de atese mo ba ya asema nka ko de mo nim sama ye ka kire me. Ohene. Wo nim sama ye ka kire me. Ope wa ware yie a. Dwuwani eni no klase se ye wa hene. Dwuwani na ne oyere ne ntena na si waso. Na wo ye wadwen so obebie waso atietie nsam de e na ware ne ni gina wo. Senior say ne wa ye yi. E sympathy asetana me ba no no wote. Tu sa ba tete na wo ba mana ha yo. Me de me tofo. Ma asunwe mrafia ha. Bunua ku wasum. Na dwuwani eni no senior say ye spiritual and you say di na ware wo yire. Me obesu ma me do na makwaji no. Me do Mansa. Me makwa mo bibia fa nani mu ye femoda. Me do Mansa. Me obesu ma me do na makwaji no. Me do Mansa. Me makwa mo bibia fa nani mu ye femoda. Me do Mansa. Manu asemo ana Jimmy Jay. Manu asem na kofa sema bere minei. Asem ye mini mu hwi na so ye dia to me so. Asem kesi ebesia Franka sisu. Tempeni gayo anu wetra esra na mo na nantwie se ne kuku benwa ye ma yanka dwe. Amen. Yale na ma yanko bei. Isam fra yo. Enti shwa me no kasa yen. Fisa fa kwanya me mesia. Wo ba pesie no agona abonsan tutu ni ko bi o. Nanu yo yanu yi. Nsɛm Bebree ye ni o. Ye kuku. Ya me konso hwe. Abai. Wani. Ni me ankusua. Akosua. Abai. Bra. Pesa me fie bibia. Oba no mabu ana. Bi mbu ya ba. Kafra na da wo yire we. Wo oja wo nko ama wo basa no. Mami. Ya nko na kwatina se. Mami. Mini. Mami. De na me ba no abedi nkomo kakra. Me bedi nkomo. Me se wo sanka yire de oba. Mami, me yiro ofifi o mai. Okwan. Eni da bi a wo ko. No ankra. Wankra me. Ei. Mansa. Wani. Waya. Me the Mansa. Into want me voice. Asew. Want me hope am fine. Asew. Me ba no way. Asew. Me ba no way. Asew mpacho wapie. Asew. Yes. Number san ka me ni odi nkomo kakra. Dey be nkomo no. Me aka me yese me ba ho. Kasa me tiam de. Abere me nkope ba bi ntem mo ntwan me. Asew. We dey you nyina ne say me free prison by you me ho kani Mansa o ma mi bi eja o o ma mi bi eja nso ne de you know we eh Japan se ni awaye to kura bodu se be de wo hu awuram aso ani de esi abonsa ne mani gina so e be hu tokuru no emompa de manu da suminem omo ma di dem kakra omo ho ahomete paa o aso wana wo kasasa anya me ni awawie yi wo pe e kwan so akọ na so na me kokwa so na aye den ase mo feelings o ohene mo feelings se wo nkoma me ba no be kwa ba diska bebe fe no wabrɛ timfa we ma me this step me ba no ɛna me de me si hu situation no kyese menya hwo so be hunu kwan akɔ saa kwan no so
I said, when they drew her, when they get to the bridge, we will cross. Why? Now then, I will, you don't know, come in and overcatch me. Now, my mom pass good year, me if I'm home. So, my count with them was some way they mean to me come over. And then you say, me, yes, and me con say, what I tell you 6. Me be a back. No, Sasha. I saw me, yeah, so my mean be. Number stressing your days in Jinasu. Oh, no, friend. Hey, maybe some way my worries I mean to me, Kebby. I saw me so maybe come on, why? Keep my watching, I may break. Why? Over here, you partner, I catch you, say, my own. I'm paid for 4:30, you know. I saw one and easy. I don't want to send you again to see you. I saw to tear me and Miss me, baby, I do drum. Why, some way they mean to me, Kebby. I don't know you're our sir. So, a more remo. I saw way. Hey. Mede me obeswa ma meda na makwajino. Meda Mansa. Unya mienko. Uya cheche papa. Meda Mansa. Mede me obeswa ma medo na makwajino. Meda Mansa. Mama mini Yemfa plan no fie ha ya. Frɛ o ma be frɛ no minim sɛ aware na no be so mugu no. Se yakɔ na sɛ ukunu no so obegya aware a. Ye ntwe ne time bia. O ma nka kra ya be ka sɛ wagya aware. Se me na eje edu akasa. Oso e ever willing so obeware wakara yere ho. O ma ya assurance. Ti me mentan o ma finsa ni frɛ ni we ma meje o hyebre nka adakem. So man kofa makra ya ye de bebo so se wagya aware. Ami an ofe. Tie. Na dem ba asase so. Yo be kan so na meye. Ende se wutu ana matiem. Ene wan se na ami. Woni frɛ ni wa magiga sa gu so ya nwoso sa na nyede. From frɛ ye minim se awagya ya nti no mo frɛnti. Ye mo ana ne enkomra ntam. Ntama. Ye kɔ no. Ofu so wuntimi nkasa ya gya bibia ma me. Na me ya me nkasa. Ma me kasa. Mami. Emma. Oni asew. Ene nipa kakra mo ha me hu. Mami. Asew. Unim se me free prison by. Kaye me ankasa me hu kani Mansa. Mansa ye me nyoma bebree wa me yakayaka die bebree. Chese enoma mi susu se Mansa beye no. Ena Mansa eye. Enoma oba warefo eni kwase woye. Ene na me yire Mansa woye. Different ya wosi niema. Mame. Die. Ni pese me bisa maso. Ene me yire Mansa. Se aware no mani nye ho a. Omo kan kire me. So empowering ni bi mu a on kan kire me isa say atete ene ayakayaka de na doso dodo mami eni dim mami fancy so ebisa homo mami so mo empowering na on kan kire me Mase Mansa ono mami de wukuno kani osisa warere sa fono sa dom na sa wompa ka kire no ne de waya yarefo de mon ka kire no akose Japan eya o se wa wi ni friend ya watch levels kesene wa fa ho wa dress u chire steez meboa na fu so wa dress no o spets na o de bon se kan no ansesa no eyo so wa fa ho to be share levels u be chire steez o me ma be ba na kra nkasa eya dia wa bo table podada aware no me ba na ne nye ho ai me me yi me si aduasa ene maka me ba no so what wonye mu Mary Makwambo bibia fa nani mu ye femoda me do Mansa me de me obesu ma me do na makwaji no
Bido Mansa. Mary Magrambo